Wɔfiri dɔteɛ mu ba verse 3 verse 19 no a. 3 verse 19 no. 3 19. W'ani mfifire mu. Wɔsi Adam e w'ani mfifire mu. Ɛna ɔbɛdidie. Ɛna ɔbɛdidie. Akɔsi sɛ. Ɛde akɔsi sɛ. Bɛsane akɔ dɔteɛ mu. Ɔbɛsane akɔ dɔteɛ mu. Ɛfiri sɛ. Ɛfiri sɛ. Emu na ɔyi wo firi Emu yɛ. na ɛyi wo firi Woyɛ yɛ. dɔteɛ. Woyɛ dɔteɛ. Bɛsane akɔ dɔteɛ mu. Eti bapa a wotie mi yɛ. The Book of Psalms 146 verses number 3 sɛ. Psalm- Ɛnfa wo nto nipa so. Yes. Psalm 146 Ɛnfa wo nto dɔteɛ te sɛ wɔawo so. verse number 3. Baabi a wosi wo ban no hyerɛ mmoa wo. Baabi a woto wo foundation mmoa wo. Listen to me. Momfa mo nto ahemfo so. Ɛnfa wo nto ahemfo wɔ nipa. Ana onipa ba a nkwagye nim ne mu so. Bi a nkwagye dɛn. Ɛnnim no. Ɛnnim mu. Ne ho mfiri kɔ. Na da na nipa na ade owura hyɛ no no. Ne ho mfiri kɔ. Ne ho mfiri kɔ. Ne ho muna firi kɔ. Ɔsan kɔ dɔteɛ mu. Ɔbɛkɔ do ahefa. Dɔteɛ mu. Ɛdɛn ara. Danara. Ne tirim ɔbɔeɛ no. Adwene bi a ɔwɔ fa Ɛyera. ho, ayera. Foundation no. Adwira gu. Hey. Sɛ ɔde ho to wiase ahonyadeɛ so a, ɔbɛka wo sɛ gu bo. Ahwere wiase. Ɔka Psalm 140, Psalm 49. Psalm 49. Six. Verse number 6. Wode ho kɔto nipa so. Wɔde wɔn ho to wɔn ahonyadeɛ so. Ɛnna ebi mu diɔm sɛ ɛna mekɔ deɛ ɛyɛ mɛdi yie. Oh yes. Bɛtumi adi yie. Eh. Otu bɛde wo ho bɛto ahonyadeɛ so. Wɔde wɔn to ahonyadeɛ so. Wasi. Ɛnna wo so gyigye ne ɛfa paa. Wɔn mu de wɔn ade dodoɔ hoahoa wɔn ho. Na wasate ɛne ɛwɔ yɛwɔ wode wade de ɔbɛhoahoa ho. Tie Bible. Wɔsi onua rentumi nyi wo da. Nanso ɔse onua ntumi nye wo da ɛwɔ da hia da mu. Ɔntumi ma Onyankopɔn ne mpatadeɛ. Ɔntumi mfa agyapadeɛ no bi nyɛ mpatadeɛ ma wo da da mframa no bɛbɔ wo no. Hey, tie Bible. Wɔn mo kra gyeɛ boɔ den. Ɛba no sɛ wo kra ne gyeɛ ne boɔ bɛyɛ di because ɛnsi botaa no so, ɛsi ahwea so. Eti ɛba no gya hɔ kɔ koraa. Ɛfɛ ɛba no sɛ wobɛgya hɔ akɔ koraa. Hey, Bible kasa. Ɔntumi ntena ase ara da. Ɛka kyerɛ wo sɛ meka kyerɛ wo deɛ pere pere w'ahonyadeɛ na wo botae no a wode som Nyankopɔn no ɛnyɛ honam mu som. Sɛ wɔrehunu damena. Sɛ wo deɛ wayɛ w'adwene sɛ adamena nhunu da. Bible sɛ da wobɛka wo nsa gu hɔ no. Tie Bible. Wɔsi na ohunu sɛ onyansafo wuwu. Wobɛhu sɛ fɛ nyansani tumi wu. Saa nso na nkwasea ne agyimifoɔ nso sɛe yɛ. Enti na bɛsi Martin so pɛpɛpɛ. Wɔso ɔbadwemba no si ne dan no si botan so. Yes. Mframa no bɔɔyɛ no, ntumi anyiri. Enti abɔnefoɔ ɛne atenefoɔ nyina wu. Yes. Ɔse saa na ɔde baa honam mu no. Yes. Anyansafoɔ wu. Yes. Ɛna nkwaseafoɔ so. Ɛne agyimifoɔ nso sɛe yɛ. Wɔn nso ɔde abɛgyina hɔ nti ogyimifoɔ no deɛ ɔsi ne dan no wɔ hwan so? Ɔsi wɔ nipa so, ɔsi wɔ wiase. Yes. Ɔde afa wiase ahonyadeɛ nneɛma mu. Ah. Na wɔn mu gya mu ma obi a obedi wɔn deɛ. Sɛ deɛ ɔpere nyaayɛ no a wantumi ansi botae ne wɔ agyenkwa no so na ne ne ɛnyɛ dan nkwa na esi n'ani so. Ogya wɔn ho deɛ ma ebinom. Ɔbɛgya ahonyadeɛ na ɔbiri ne mogya ani no. Ogya ma ebinom. Ɔbɛgya ma ebinom.